yɛbɛyi wa yɛ awurade bɛhwɛ akwani abɛdie bepɔ so tena awɔ nsuo a ɛtɔ awɔwɔ ɛne nkyere bi wamma me nsa nsi fam na nnɛ adehyema nyinaa ba wo nan so wɔ abrɛ wo kra baako kora mfiri mu anyera medeɛ mehwɛ deɛ wɔyɛ na mehu neɛ meka ae me mu sɛ deɛ ɔde mehyɛ aseɛ January na kɔduru mfimfini me hui na wieyɛ ma ho na ne nyinaa kyerɛ awurade a wobɔɔ soro bɔ asase so nsa ma adwuma ɛso so ntra ɛna deɛ ɛka kyerɛ wo nyinaa sɛ ɔdɛfoɔ ɛda wase sane wate ɛberɛ tia w'anim ɔbɔnefoɔ nso de ne nsɛ mfii yɛnim sɛ ɔma ne home nso wɔde ka straight no na woadom ne nte wo ma ase nkonimdifoɔ ma wɔn some mfroma nkaedeɛ wɔ w'anim wɔ soro ɛmmɔ dom mmienu no wame ase nkonimdifoɔ Jesus Christ Nazareth ne dim deɛ ɛbɔ mpae awotefoɔ mfa ne kɛseɛ nka amen amen ɔsɔ gyina wo nso wɔ na yɛsɔre Awurade bere mu mmienu dwendwe Awurade kɛseɛ ho sɛ Awurade animuonyam ɔsa yɛyie Awurade yɛ kɛseɛ ɔhwɛ mmienu kra so mmienu ho amasa na mogya kɔ so ɔde mmienu aforo sane sɛ na animuonyam na ma ne din so YouTube.
Amen.